Nnwom 111. Munyi Awurade ayɛ! Mede m'akoma nyinaa bɛkamfo Awurade. Atreneefoɔ dwabɔ ne asafo mu. Awurade nneyɔɛ yɛ akɛseɛ. Wɔn a ɛyɛ wɔn fɛ nyinaa hwehwɛ akyire kwan. N'adwuma yɛ anidie ne animuonyam, na ne trenee gyina hɔ daa. Wama wɔakae n'anwanwadeɛ. Ɔdomfoɔ ne mmɔborɔhunufoɔ ne Awurade. Ɔma wɔn a wɔsuro no didi mee. Ɔkae n'apam daapem. Wayi ne nneyɔɛ tumi akyerɛ ne man, de amanaman agyapadeɛ ama wɔn. Ne nsa ano nneyɔɛ yɛ nokorɛ ne atemmuo. N'ahyɛdeɛ nyinaa tim hɔ pintinn. Ɛtintim hɔ daa daa. Wayɛ no nokorɛ ne tee mu. Wasoma ɔgyeɛ abrɛ ne man. Wahyɛ n'apam de kɔsi daa. Ne din yɛ kronkron na ɛho yɛ hu. Nyansa mfitiaseɛ ne Awurade suro. Ɛyɛ nhunumu pa ma wɔn a wɔdi soɔ nyinaa. N'ayɛyie gyina hɔ daa.